Wompɛ nokorɛ a, atorɔ fa fa wo wo yɔnko. Yɔnko. Oh, wompɛ nokorɛ a, Wompɛ nokorɛ a, na atorɔ atorɔ afa wo yɔnko. Na adeɛ baako a ɛyɛ dangerous ne sɛ atorɔ no, ɔno no, ɔnni adɔfo. Ah, atorɔ ni adɔfo. Ɔnni adɔfo, eti ɔno no ɔkyew prɛko pɛ. Ah, by force. Ɛ ohu wɔ ohu wɔ nokorɛ wɔ ɔho a, Ah, ɔmmɛn o. Oh, okay, wakyerɛ mu. Eti moment atorɔ bɛfa wo yɔnko no, wahu sɛ nokorɛ ni wo. Wonni nokorɛ. Na wagrabo. Eti ɛnyɛ wo na akɔ akɔhwɛ atorɔ akyiri kwan yi o. Dabi, dabi. Atorɔ no ɔkyew direct. Ei. Ohu sɛ wonni nokorɛ a, na wakyew. Na wakyew. Wafa wo yɔnko. Na wafa wo yɔnko. Tí wompɛ nokorɛ a, ɛneɛ atorɔ ɔfa wo yɔnko. Na atorɔ yɔnko fa no, ɔfa na mese ɔno no ɔni adɔfo. Dabi. Ɛnyɛ wo na apɛ no. Dabi. Ɔno hu sɛ wonni nokorɛ a, na ɔno abɛfa wo yɔnko. Wopɛ wo mpo o, ɔbɛfa wo yɔnko. Ɔbɛfa wo yɔnko. Wow. Woanyɛ very careful, wotie me na anadwo yi, hwɛ wo anum TV no. Dabi, dabi. Maame, ɛnɛ wopɛ nokorɛ nti wonsa atorɔ fa wo yɔnko, wonyɛ wo atorɔ ko no. Afa atorɔ na fa. Ha, nti Bible ni ɛbɛbaabaa mu. Ɛna asɔfoɔ bi mpɛ nokorɛ. Ah. Ɛdɔm mpɛ nokorɛ nti atorɔ ayɛ dɛn? Afa wo yɔnko. Oh. Minister bi, minister bi ɔmpɛ nokorɛ. Ɔmpɛ nokorɛ. MP bi mpɛ nokorɛ. Ɔmpɛ nokorɛ. Eti ama atorɔ afa no yɛn Yɔnkoɔ. Ɔhene bi mpɛ nokorɛ. Ɔmpɛ. Eti na atorɔ ayɛ dɛn? Afa no yɔnkoɔ. Ahenkwa bi mpɛ nokorɛ. Ɔmpɛ. Atorɔ afa no yɔnkoɔ. Wotie, ɔdiifoɔ bi mpɛ nokorɛ nɛ, Ɔmpɛ o. atorɔ afa no yɔnkoɔ. Yɔnkoɔ. Na adeɛ ɛdɛ nyɛ ɔsene sɛ atorɔ no mɛdi ka kyerɛ sɛ ɛnyɛ ɔna abakɔfa no yɔnkoɔ. Dabi. Ɔhu sɛ wonni nokorɛ a, na ɔno afa wo. Na ɔno afa wo. By force. Ɔfa sɛ akɔm no. Ah, esi wo so. Sɛdeɛ tibi ka sɛ akoma fo obi no, saa na atorɔ so fa fa obi. Obi. Yɛsɛ atorɔ akɔm afa no. Atorɔ akɔm afa wo. Te sɛ wompɛ nokorɛ a, atorɔ ɔbɛfa fa wo wo yɔnkoɔ. yɔnkoɔ. Wotie preaching no topic na ano ɔdene. Ah, emu odu. Na emu odu. Emu odu. Na wo ɛnɛ twɛdi abɔyɛ wɛ ɔhu mi nu mienu mɔbɔ. Amen. Na omi adwene no mu. Amen. Omi adwene no mu. Amen o. Wompɛ nokorɛ, atorɔ atorɔ ɛfa wo yɔnkoɔ. Ah. Deɛ ne nokorɛ? Hey, ɛno nso yɛ asɛm. Deɛ ne atorɔ? Ɛno nso yɛ asɛm. Tiɛfɛ yi, baabu ne bɛbaaba mu ahwɛ sɛ atorɔ wo ne nokorɛ nam a, atorɔ ntumi mmɛn wo. Da. But some people think sɛ kyɛ sɛ ɛyɛ ka sɛ wagye Yesu adi a ne wawie. Wawie. My brother, nokorɛ na Bible ka wasɛm no, ɛyɛ obi a okita Nyankopɔn mbra n'ahyɛdeɛ sodie, ɛne nokorɛ wɔ Nyankopɔn na onim Nyankopɔn. Pɔn.